nti adden ne nkola nketo a mo ba wiase mo pese mo se mo daache saa nkola we ye no mo tena wiase a emwa ene wiase soso no obi ani wa wadɔ afu a ofitin ye wobudu atum da ye so ɔdɔ afu na se nyinua na se nyina wie se na wie obunua na guso nti abusua na nkola we firi mu no mu ndue Kase nyansa pa na waje me so yesane no badwemma akwan so mema wakwa ba embra nyansa po TV se ene na ode di kan a wo hwe ya wadaro ma mema wakwa ba soro nkokora onyera ye wadaro ma subscribe to channel na maye like share mo obi susu entimi enhu bi wadaro ma comment section wo so we say ho de eye wo de a kire wadwen de ya na mpose mu hu na ene bi kwa na ene ama yetu ya nam aba na na so yi de ya na mpose mu hu de ya na mpose mu sua eno a ene ya wa say be somo sompa nti ya ma wakwa aba so nkokora ene so yesen de ehyiamu yin opanyin kese e wo ha say nana e wo ha ye ma ne nhome nse ne ma de ye ba say no a na ye say ye besua de onya bre so kire ya de nti na bre bia ye ni gye say ye besan aba na ase bio nti na akwa aba me je osumi ni aba yenim sa hoden wo ho konfo ba de so bin ko musa so timtwa no sa benin time say ne yenim sa hoden wo ho me nkofa ma yenim sa hoden wo ho pa na ayi ni nyina ye ni nyina kuku ya wie bibia ye nwie yo na wo wie david o ka se ye wie dia o be ha sante hinu ye nya ye ni wie david adoti ye ni aye afa ni ye be si hima ni anom sikasa die nya ye sika o nti eno kan ye no ho bi hwe e ka ho Minim say enka ye nya sie na ma me awie de nkasa. Dabi. Ena na wache mo nka wenki ye ni mu. Ye de nim say enka ye sie awie de nkasa. Anfie ye de mampon hene. Asokore mampon hene omu nyina omu yie wo ho. A omu nye ye. Asante amamere no. So hene wu ana wa hema wu a ye doti yie. Ye doti yie ni wi a ni ayi na sinamu. Okay. Asinamu ne ba, sa sinamu ne ba benom sikasa. Nti yenya nyi sika. Okay. Sika ni yabeji sika. Skandal. Sika so de hu hia. Eh. De hu hia pa. Na ka we bia dwi de ya ye dot ye de nanim se nka mo gye ma home kakra. Obi ya gye na home kakra. Ba wahwefo se no musi do. Ni se ne ya biribia wo kire ya de no. Mu bisa nsem bebre. Enu nti ne ya ma ya ba ya ma ya wanje wa home. Ti say how. Oh David. Oh ye ho abotre. Ye ni nyina. Ena ye suma santeman ne Ghana. Enema bi a hinta na ye nim. Ye pensu die. E be say si. Ko so se tukura ka bi. O se mu fa ne se asante tumi no ekọ a mi wo se tuma bai. Me say akanya. Enko entimi nko mani. Entimi nko. Ha, ne be fa akonya we so na ya chia ya hwefo. Yo. Da ni de nyina mo hwe yen gu okra sebe wonte apo nanso wo wiawia ena wakoso ni TV wa buruchiri so be hwe nyansa po se de be hu black power yes so tie beda wo nyina ase obi a o se ne mere bia ko tena TV bitimi frem o se na ye TV ho se am se ya mo soma sante eno na kire se wo da o ma obi kura timi frem ka chem se na ye kura wa buruchiri ne mra ye kosie sante ma na sante ne ka se ye na ye dai na me se ai mo jane wo mu de o ye den obeda uni hano. Obeda. Obeda. Sa. The adwuma ma ne kwan kura we da se kwan so yare. E ko fie ko da. Because of asantinti. On say wa de bi wo ho na se wo mogya mu a. I te se we driver ni na wafuka. Wa mfa wo ka ma na wafuka. Se driver ni bo break a na wo bo break ni bi. OTS later na so OTS later because mogya ni wo mu. Ti sana tie. Ti beda obi ase. Na ya komfo no so ye beda biase ye nna bisu ase ana ko wo chem o se chem wo da biase wo nna biase adentia omo ye beda o ma se ne ye omo anu mo tia ne ma ase aye o ma ye brei obi okura na o ma na school kura kire ni bibi no on tia ase ye be sere sa de no wo ya komfo ho pa na eye so se suma nkwa ha de me ka committee no ho me hu niam bebre e wo afahye na ase ye doye ho etimi kan ho bom ya ade na emum aya ho ma discipline anya adwuma se wo hwa on se wo hwa canopy na ye print konfu bia edin ba bia wo nti we na ho kire bai apata ba ko bia konfu miensa
ɛna wo canopy na se obi timi wai se ono ba wa nya ba bi antenant no wa wai obi de ono ne de akotara oh eba ne se nyefe eba sa na ake se discipline eni emu ye be sere se akom no ye pese na professional way akom no professional way se ko professional man se first ne titi muram ise mo be fi asofofo no cassette ya ye se ye so da ye timuram so enwuram na na ye me ye ti no na wa se kire na ye kusua nduro ye pese ni nnua kasa ye pese ni haban kasa ye pese ni nsuo kasa enu ti na ne titi wuram na mo de mo se mo de mo tifi a sebe mo ne ho na be kasa na mo nya tumi nti nde no ye wie de ye penyina ya bakurum na omo no mo kasa ti ya se titi wuram ni nyina no mo so titi nsuo hu ari nsuo yentan nsuo me se nsuo hu de nka akonfo na tena nsuo nti wo sofo akosi wa so da wo nsuo nkopɛ de tem se shun esum ne hyan ni twaka jabi nti ukopɛ de wo nsuo ne ho esum ne hyan ni twaka enso so akonfo ko mo bahwe bi nti mu se mo ba nyina no mo nkwa asɔre ana o me hwe ya akom no se sofo ne ntimi mo wa wo mo ni pe ba ho be hwe akom o me hwe akom no o mo nyina asofo nyina gyinam asofo ma yere mu nyina gyinam na hu asofo oh o me gyinam na me se akoma ko ne nyina wani san na akom no de me kom 2 times pe o na wotwe nyina no me kom 2 times pe me kom kwasia de na nwumere de be chinto wada so ena me kom ukuada ade nkrofo me kunya na ene mo so mo de na no eden de bia wo do wani hu bi we dey yes si wani kura ye timadana Galestine asemo ne nemre mpa de bia ye ka se MPP aban am wayen NDC aban abai ono so kwa nya hwe je se ye hu de ekọ because minim se ablofo nanim di aba ye mlaste bo mebo ntutu mpa wiem se yo o mutimi blaste dede na obete yiye bo mpie ukọka o se no de ne bo odin o man ya tim ensa anya aban adwuma individual be adwuma sa aban adwuma China fo o de di chance mu ni kire sa aban adwuma mpo e na wo ye e na aban ni budi aye kwan ya ye nim se ye ne ya dia mo baba hu kwan mo nam so ye wi na we Galestine we ukaka shi yesi anonye timi aba wo de ento en komo so e di adwene da chi e be hwe so afra wo de go so da bi enko o se da mpanyifo bebere ase ya hemfo ya komfo ene ya hemafo ene wo mo mbe support asante o ma ya ma na yefe ayefe we na se ahemfo no bi kohwe video na so munya sa adom na ha wo mo so enye nipa ene freedom nipa na freedom debi na de na freedom on se wa hini bi wo ho a o dom no krom so bodwa obi amba o se ono abosom unsuo unuya honhoma eye baako o mama mere timi wa ade bi obeye bia obehi adom tama mere timi wa na dom beba ana dom beba sa ahonhom na de dom ba ho na se bebi oti nsuo ni ho ho na se bebi oti eduansi ho ho na se bebi oti abosom ni krom ho nti wada kro ha sori ko o se krom ha ye die wa piepia wa oni wala fe ko bitimi fa fom ba yi breshani ni so ade nti ye besere se wonni upese o ya ade ma na ye fete se de santehina yi ya sua santehine ne mo men sua ne bone so mfa wotan ne ahoya enti asante na menua ba me won kora bia mebo mu dua ene ye dase wadu duabo me dia o ma se da ne duabo enkola nketua mi no bi o ma ma bi o mo so o mo watakorade o mo hihye jesi nkwa na omo cassette mahu sa video no so ti ase na tadua we amba social media o ba dua no akire nka ye pa kan ya kan be kan se asantefo meso me asanteni nti so ne asante o nkra ne asantefo nyine na anya ese nka akora de nka ojo so mu na so a sa nkola we ye no motena wi ase a emwa anyam bia ukurum takora de wono so wo hene wo wagya ukurum hene ho takora de hene mi woni mi o takora de hene woni me
a me ne na hyia 101 so se wokọ wasa krupon a wasa manfi omo regional house of chiefs ewo takorade tetete oku am wasachi uswaye obedi akonwa a uswaye nyina no takorade ene yekoe meka ho ene yekoe ohene ne mpene ho asem ba mo nkwala amsem wo takorade mo san mu kuro mu hene ho ebedi obi kuro mu hene atem anyam bia ndi san nkwala wo mu hu sante hene da ono ma wo fo mpo wen so hwe na me nkire wo ade bi kire ma de na ukọ Bible ma Psalm 109 enyum waha ne nkron David na ọbọ mpa ese Nyankopon tue na tamfo so ka emma no enkwala we wura fi a ọmụ maame wura fi a ọmụ nkọ kan Psalm 109 ehọ na me de be ye nkwala we mu adwuma ọma wo ntoatoa so nyina no me be ka wom next time mu wunu mu kọba ọmụ nkese ntie obi ọmụ nnim no nda asantefo ayo mu de na ne bia nuhu aba ana ya Mami, nuhu mama yen asantefo. Obi abeja amara ka me ka soro ka asase me nkwa me nyama ne nkada. Onana. Me nyama ne nkada. We Psalm 109 na. Obe kan ne borofo. No a kire mu twi. Na the translator na nkasa ne tia no. Na omate ase. Me de bia me ka me se enkwala boni didi mpanyimfo atemu a kan na nya ne se nananom ne Nyankopon ahira yen a yetimi bu afoforo. Mon kola we menye chese 25 years kura mwanya wagya ho maame no papa wa kura bi ase e bi kura takorade a so wote no o maame no papa o monte takorade ho bi o bebo bra empanyimfo ene asantefo na wo bedi wo matem se se be santehene na ama o makwakọbu obi na anyambia hwan na santehene soma no so wonkọbu obi santehene wa adaje wo kosoma obi dabi na ka ye santehene tie ya sema nka ntokwansi dadada santehene wotie asantefo asemo a enka mra ewura do ma hene hya ase a o kakasa twitwie no enka ntokwansi ye edi ade pa na se be ewura ye wo mo a mo be di asantefo atem because of Kevin Taylor mo ene Twini Jonas mo ene saa akoya wo se frɛ no se hwan wo se de wasesen obula fini din small boy bi a na nse wo se wo fa nyamenti se santefo so mra manhia be pachewa oba be pachewi so wo mu nyina na ekasa etitietie ma ne mo nkwala no ye ne mo te Ghana ha no mo so mo be kasa etie yiwura ma bia be kasa santefo David na o ka na na maduru hoyi oba share free ase free 9 ne so akosi 31 ne so ye kan ni nyina said the be o beti ase sa David mpo na o mo se o ba aburu mu no ni dua obo ye ni na yen yakomfo kotop oba cha ase ma ye Nyankopon emuawa no na akatremafo ne nkontompofo atwam ho ahia no ho na oba cha ase ene ye one na de na hold not thy peace O God of my praise ma ye Nyankopon se ne wo ka no emuawa no 2 no or say for the mouth of the wicked and the mouth of the deceitful are open against me. They have spoken against me with a lying tongue. Or say, ano enka no kore. Na say ano edi ewu. Ama ne hom ne so atia me. Me de betwi no a. San kola ne say, saa de omu ye. Ntro no mutwa ana omu ya we. Omu gina ho na santehene bo pa se nkwara onkoye nipa ne se na omu gina ho ana omu wadanse die wadanse ye wo ho se santehene ne soma wo mo ewe ana santefo ne soma wo mo no ewe ko okay they compass me about also with words of hatred and fought against me without a cause omo ne me kontokwa antiase nim mitwane tiawa ntokwa antiase ni omo ne santehene kontokwa antiase ni no santehene waye omo dey na santefo kora ye omo dey ko for my love they are my adversaries but I give myself unto prayer yes omo ye matamfo a me de me ho hye wo wonsa me de ho hye wo wadi nyame wonsa ana asempai bom
Takra de mo ye hemfo. Ebeka mfantefo. Takra de fo nya ye mfantefo. Enti ye wo mfante ni utan okumase ha o. Mfante ni. Ye wo ba bi asante hene de ma asante mfantefo mbo mo tie o mfante ni utan. Mfante ni utan. Enyam bia no sa takra de ho no nkura no so mo wo no. Ye wo ba bi wo ho e frɛ asante ni utan. Asante ni utan wo ho. Ana asante utan wo ho. Ya kire wo do wi e de ama mfantefo. Mo nkwala nketenkete wi na mbedi atem. Ko Meko. And they have rewarded me evil for good and hatred for my love. Omo de otan ama me bra me kire won wodo. Na what de ketere matrofo. Evil no evil no kwa me can twi ni sen. Evil so what the bone ama me bra me soso me ye won papa. Santini papa ni. Me ye won papa. Ma bo me homoden. Santini papa. Ma bo me homoden. Akan ni papa. Ma bo me homoden. Ah, we akan no nya santini. Oh fine. Be ma ye won papa. Just what the bone atwa me ka no. Na se o de bone hye me papa na mu. Yes. Papa me ye no nipa da se ne de bone. Bone ahye me na mu. Senka wo be ye papa na ye de papa ada na se no. On de bone ne de hye na mu. Asantefo ye papa we nyina awi a na mo de bone ahye na mu. Koi. Sis no. Anoden. Or say set thy a wicked man over him and let Satan stand at his right hand. Ma bronsa munjina nensa. Nensa nifa. So obu na tan a babonsam nya. Ye ne abonsamfo no. Yen akomfo, yen ni abonsamfo no. Nti nkora na beka yensa. Ade a omde aye asante no nkora na beka ye abonsamfo yensa. Ko. So bia nsa komfo ye bonsam. Nya me chicha ade akomfo nka ho. Yen ni abonsamfo no. Nkora ne mfa nhye omutirim se yen abonsamfo na Bible na eka no ene yen. Otufo abonsamfo ene akomfo. Asantefo abonsamfo ene akomfo. Nti enu mbedi. Sa 7. When he shall be judged, let him be condemned and let his prayer become sin. Say yebu na tan a ma only for na ne mpai bo so nye bone. Na ne bone. Nti sere na obesere ma nkola we no menye de na magi atum. Bible na nkasa se hu hia se besere ma sa nipa bone fo we mu. Nti wo sere me se nkola na ye bone ye panche wo ma be de na ye adwuma. Asem na no e de. Mpai nso wonzuzo. Yanko so ye yo. Tikoi. 8. Let his days be few and let another take his office. Manen na nya ketuwe, manen na nsa. Ye ya mamre ne yadumi wo nyina wi a. We nkora we ombeche. E hono de me David enya adwene. Ombeche because afi na nkora we be ya adwuma awo. Nti o se ye mom mmere kakra. Na de ombebre nya ne wi ase nyina ye mo pempemsifo agifiri wo nsem. Hono no na bre nya no ya obi ase na Jeffrey. Ku mo sisi ya. Omo nte yawo. Nti asem we be da ho ache papa. Tiko. And let his children be fatherless and his wife be a widow. Manema enya risia na ne yere. Nko sere de. Nna ne wokunani. Ne yere so nye kunani. Na ne maso akoye sere fo. Wo beduru ho. Eno 10 no. Ti ehwe na se be ye ne e pese ye ne ntemu a. Ye de nkola ne maame no papa be ginam. O maame no papa. Ne be na nkwa ne video no maame no papa ne o. Ento mo hu no social media. Ebia fe no mahu o ma frɛ nkwara no atwe o ma so bibi na bibi akoso. Ento kan a chopa wo. Chopa ni mo. To aso e. We David. We nana we wa. Nti nkai. Ko na me nkoro. Yo. Let his children be continually de okay no amonya sesrefo no ti ene yanko next one say be wi ntem. Let the extortioner cut all that he have and let the strangers spoil his labor. One shim na de. Yes ade hu hia no. Ade bia ye ne dia ye obi obetime hwinhwim obi ntimi hwim mvide ne nsam na de wa bre nya so ohoho nse no
nti free here be kwa saa de otakura de na nkora ni sushawo omanyini akwala timi fafon akwala timi fafon de si nanim kasate ya obi a wonhia ne da senya nkora we na sebe ukuta sunsun fia Ghana ha nyina nyontofo mabako Daddy Lumba enwuma Daddy Lumba boma otumfo minim da enwuma ne betwa mu da enwuma ne bekoso awo ho no ma awo ho dia hype asante tem bia asante hini bobodwa bia na tamfo ne di asie bia sa enwuma no ne ye boma asante hini ekyekye na werɛ sa ahemfo kyi ne ye bi di da bi akyi enso otumfo ba wiase nyina nipa watimi akase sante hini tie ne nyoma bɔ na ba so eye Kofi Kinata ofiri hen ofiri takrade enso Daddy Lumba eye sante hini nana wan hype no sante hini si wotie Kofi Kinata nyom enso yenim da Kofi Kinata ekon se wo fa video se obi kasete ya sante hini nti wo condemn na enso sante hini si wotie Kofi Kinata nyom fise Kofi Kinata nyom eye nyansa nyom ene de ma hu na babo sante hina ba so ebi na se mon kwala nketenkete gwi etimi fa camera be kasete asante hine kasete asante to aso e na ebia na enyo mo na de camera ni si o mani mo bi na share o mo na mo ye nyina fo ni kuro mo se bonkum no na mo ye ko we ye street atem didie street na so no mo twiso nti ko na yenkoso angan kwaso kan se Nyankopon se yemfa nche o ma de beche o mo ye nyina da nyame fachi makan amba fachi ni mu enti Nyankopon se yemfa nche o mo kan si ne nyame se yemfa nche o mo a me ni tumi nsi nyame oni bisa asantefo ye nyame ne otumfo enti se quotation ne tia de ye kan si yemfa nche a asante ye de beche enti kan ko ne nhwe ya me re kwa ya ho ma wore ho me re ho se Jimmy Nyankopon kura ba wiase wansa na yale o Jimmy de nyame asa Jimmy ne aduro nti wode kan bia na quotation tuma kire se yemfa nche wo mo enti kan ko let there be none to extend mercy unto him neither let there be any to favor his fatherless children memo bia hu wo mobo nti ede na wo be pa kire se yemfa nche wo na ma me ra wo ma ra ho fa bitu kotodwe na fa tu bafo de otie so ntie etie se bia wo be kase matie obi o de be chewo obi mfa nchewo eti se boni ni duru wi a men kase nipa ni nipa bonefo kai de nipa ne yeye David o Bible mso po obi a no nyame pe na sempa David onu na ese bompa yi we o nyame so yeye o sa no mi we koto abusuye mu obetana sa kase ya abosom sem Nyankopon bodua o se dua ba Bible nti ye ko bi ya de ayi boni ana nti kan ana wa ba mabu yen ka asem foforo no yo ko to aso ide on say ebia so obi nnim bibia mani hu nenye sua de 13 o se na sense mana sense nshi grobe ka so bia se ahia wati ase na sense e hu na chikora bi ti ne ma me ka ho ne papa ka ho ne nua mo ka ho so nti ase ne de be hye ase wanu amo na ja fam ese kaka fam foro ba so raji so hwegu ntimi nya na nkola we se hwie bobusuafo nyina tugu ebia na yo obi wo mu a onso mpe ne ho ase na kan ye na Nyankopon se ye basa ye mfa nche bia na so obi kofa sa no me ne de ba fia Nyankopon se ye mfa nche na de o side de ye consider kakara nyame na me kan ba me pese me mu hu de ewom se we kura de David o kan na apie Bible no obi aka bi na ye ne ye be ye ne suma se ne MP ne nti kan ne tentem ne enko 13 na makan de se ya 14 no o say ma ni wonwuma ni wonachi onwuma ni wachi irade so nkai sa abone no abribia o ne se na sinimum for sedem paibo no irade nkai bone na papa ne yeye no no fa ntwa won so ka koi okay. 15. Let them be there for the Lord continually,
that he may cut off the memory of them from the earth. And so asehye no wa bi na wasensi so no. Odi yentwa so ha. Kai won kwara. Yentwa so ha. Ne yentwa so na che David na wosom nyame nti ena obo mpan sa mpan bo we kire Nyankopon se nyame nyema no. Ba yen yesum nyame sa asom bonsam na oka ho asem no. Ti ebe yenim yenu nyina bom. Na wo gina we so pa na ne e de se we na mi gina so de aye nkwala ne ho adwuma. We na mi gina so. Na ebia na wo fo hwe nkwala na wo fo na busunya hwe no mbe so omo aduru time a awo se wo ya akwara utwa fufu ebekọ no asem ankwala we kan enye nne social media abafo a panyi bia kura ntimi nka asem santehene otina santememu ena na mamre ne na mane na oye ni nua ba na awuo ena na mamre kwa so no enye wo hema we nko na awuo ayese obi anna eya kanfo ana asante amamre ohini bia esi yes enye nne kwa na bi esi enti se Mustafa se onna ena Mustafa wono ana friend to kwama ne ho enye obi na kwachi Mustafa bu no so otie Mustafa video na wose abrafo no so omo ye mema omo nhia no ena omo kire ba bia osan kire bi onam so kwara nam ene ba bia wotie nyina se abrafo no mfesi no ena abrafo afesi wo David ni Goliath ntokwa hwan ne echi no David kutataya ena Goliath su kutatuo ne aisekan ene ne guide or the guide nti police fo be na kwachi Goliath David se wakum Goliath ntokwa na aba ena wo na wo se wo mmra ena wo maba enti eba ne sen na wo asem na nsita korade o dabi na wo be di panfo atem se be panyin ni mom na abopa aba na ye sante hene moye pa akura adwuma ne be yedada na yede no ko boye pa meti wasisi e na ma frɛ sɛ enne matwo manfo mu okumase policefo sojafo omo mmere me fie na bo me bo omo no mba no mbabom ya nse wa na ma frɛ me ntokwa na front okwa me na ma frɛ me ntokwa enti si aboma wi asem be na wo bi nana ene de ru we bo dwai de yen koma nke ye be de yen fo hura waska na youth ni hwe ye ni ensua de mfim duabo eya na enye metima ka kire o se duabo eye 100% duabo ye papa adenti na duabo ye titi no na ye ni police ye ni court ye ni soldier na ye ahemfo ene ne mpanyimfo ene ne ewuro okuro enti se asem si te se bia se kan me ne wo ye pre ho wo se wo dia me so se me dia ye se yemfa nkwa ahemfie ye kwa ahemfie na me so obi anyina ho nti ye nya danse ye se yemfre na nanom no mo me witness e wa asem nim ye beto se nsuo da hodada de ye koso okuro ma bia wunim eni ti na se konfo bi atu kurom na se akom ka no na se kuro na bakwasem wantimi anka na enye bosom na wa se ye pamo na de obetima ka bakwasem ne de eba ti sa na duabote me se kan ya yira me nya hoɔden nipa kura me suspect se wa fa no se nyo no a ye sa na te de atete ye nkɔ no mabosom ese ye nkɔ bodua ni akobodua ni ye de time ato so se ne asem we pese na wɔtwe pepepe wo a wo fa ade no wo sum ni nku na wɔtwe pepepe tim afa ni ehu no kore so se no kora ye penti na maduabɔ ye adwuma na made we ya yira mabusa me nua ba o wa hu mepuman o me nua me faa me na me faa yo na na kwam de mintimi de maton de apa bibia di maka no kora kire me de meka kire se ne me ton 2 million enti me mfa nche wo ye adwuma na nyam 2 million fa koto ma de bre me ene me bo odua enya ho o eni me ho yo peso ye bia ye ye bo odua ra cho ti se no kure e wo ho a duabo ni ho wakomafu makotwa be board ye me no na bo hye na bebusa wo se mu nhunu na mabodua se nipa otwa board ye na nanom hwehwe ne mame nti se bosom ne chew ne ye de wo ba se ampa se wo na afa ya anya nokure ne yepe nokure nti na maduabo ho wan ka nokure aduabo eni ho so obi aka nokure aduabo be pede ye wo mani do ma ye kinkan no bible me ye hwede na David ika
che Nyankopon so wonya ma no na na koma so ade oni abreu na duabo na wo boy nti David David ye na duabo ire de ka se mpaebo awrade ye ma duabo kes na no kes obi sa no okay so obi na se obi ngu na se fon sere sere de mo obi anno mo na wisia enye duabo e so no de bona tamfo on se wo ye papa ne de boni tua wo ka eya pa nti wo mo na David a kire wodo a kire mo de wo die kura no de ma wo mo o pekwa bi o te kura na mpuntuo nkoso na mo nyina mo ho ntomo na mo ye se na obufa ho bodua ebi no mo de asante hene no ene asantefo e de na asantefo nye asante a kire do a kire bi asante a kire do a kire other regions bi a wa Ghana ha bia no hye yen hwe na nsan kura asante hene ye se o ka bom na komfa nkran ya nkran jamanche ene asante hene hwi ni kura ye se nkran hene ene asante hene na omo wa yonko fatete no emu cheye no almost 80 years eni na ye wuro se etu one ye na gamanche omo kan bomu a omo ye enka bomu na ba ye no o ka se sante hene man 5 billion se on fan to futuom education fund e school ho asemo se obi a on fan ka ho na on fan mo school no se oni bi so a on fan sha ase on fan mo school no sebe Kumasi ha yan sante hina ye biu e wo Kumasi enso senka e be ka se epokura nso togum enti mo on fa sa 5 billion ne nkoche on fa san famra sante enso asante ni bia ne wakasa ho enye eno nko na sante ko ho ye wa ahemfunu bebere asante hene ko ya ogya sa afoto ne ye dai eto ho fo nka bo mu nyina mo penti so enti e ba ne se na nipa be kire wodo na ade wo tan e betie no e de atua ne ka ti se obi ya ade ma wona wontimi ndanase a e wo so ode atim didi ne danase e wo so ogu ne ho fi anyam bia ukurom na ate no hene ni ho enti ube ukurom hene na aye se yanka betima tena kurom ho ana da bi wontimi ntena wo hwe ade we na nkwara na aye no wo maami papai o madwuma o mu school ade bi o mbe na o man ni mu bia no obi ani ho be kire wodo a kire nkwara we omanima ba social media no so eda ho no 50 years na da ho upa ko delete free account no obi atwen da so enti sa de we na o maye no ebedi wo machia kopim so mo be free asase we so because bodi anaso ko ya ade bi unim se Ghana card ye no fingerprint ene o picture nyina wo so bia enti wo kokopa adwuma bi na se ko ba se file document bra na yen hwe ne yen check ya ebe yi aba no wonim na nya we na gina wo kasati a sante hene no we de memfa wo so wo be ko hospital bia na obi akohu foto be wo pa ne ebo ne yakum ana wo be se wa bra bo so wonfoa so a be ye obone ka akura na abafu na se obi mpe wasema wodi agura gate nko ontum yi wo ne te ho na aya no de na beti awo kunkuro no atofom ade a wo ye betu anya sa so twen nti ade ne nkola nketo a mo ba wiase mo pese mo se mo dache na inu be enu ni firi he wonu won ho wode a waye won ho da unu ho aye dai o pra ne dwene ho se beboa because o pese o ye popra u be gina sante hini ko ho hwekurum akwala ketwa u pese o kasati ya sante na obi ahu se wo trend social media nse do mo trend pa to mo nkoso trend na yeso ye be mo ma trend wo spiritual tinana se ye sori anopa na ye hu se nkrai san de camera se wanim na wo patchel se de oyeye no wonu won ho ye mfa ncha die na hwan ne suma wo wonu ho obi ansuma no no onim de ba ni enti anyambia wonu ankasa ne papa wo no watima so camera didi ni papa na ko gina papa anim adidi na atemu abonte ma wiase nyina hwe so odi ni papa atem onye bi sada se ye de beche na onfa ne maame enyina camera fa camera to onni ne maame ne papa atemu a ma wiase nyina hu se odi ni maame ne papa atem ni yesu ye mfa nche no se wu ntimi nkasa ntia wo maame de akokasa ntia obi maame wu ntimi nkasa ntia wo papa akokasa ntia obi papa na de yake de yedin a chena na wo mfa nche o da bi che de se wo kan quotation na wo ye no fa chenim ene de ano edin so fa chenim enti ye pese nkura na e ba no omusua nyansa first se akwala akura obi didi a mfa nche ma akwala akoto de teso na hu se panyin ba se wa wie se onyo be so ra ko gina ba bia kopim so papa panyin be ba wie ansa na waba na so obeto aso asa na obeto aso na bi be ka yemu me se wo de busa panyin bia asema me kan so me buwa na me kan akwala wo kwa afuom se o maame adi kan na wonam kwa so no wa hia panyin bi so so no ema
Ubeji nneɛma na kofie baabi a waduru bia aka one step scrum wawura wo maame afuom na ne panyin hia na so so no ma ubeji nneɛma no e de aba fie ansa na wie a watumlika ko maame afuom se wo se noma se aduane mpo na ade koma wo maame a gise nipa na beka che so wo da bi ade esun wi de e bia wo jasi wa e be sei antifako eno kro batumlika tentem de akọ asa asi kwan no so atumlika beto papa no se aka kram na duru fie kura ro ba be dey abaji wo so nneɛma na hu panyin nneɛma wo nneɛma na beto ho agi papa ne nneɛma na kɔ ana maame ne nneɛma na kɔ duru fie ansa na befa wo de enne sa nneɛma we si wo foka na se watu yaka sika na se panyin be gina mu a wo ba be gina wo nkyɛn no obi kura tie akiri otumba se sɔre ma nipa na ba betena ho enne wo foka obi aso watu yaka sika to obi anfo obi a ho enne obi timi fa dropping no wo de nam na akokora na obi gina nkyɛn se mesrɛ mu wagina do ba ne se mesrɛ mu si ma masa ye dropping ko so enne ye toto nneɛma bebre ato agu wo ma yatim ena atim didie kasa twitwie a ye de tie nkwa na so enti hwan na enyo oni tumi a obetimi atena sante hena konwa kase ewe so de bia me kama sem se obi ogu nsa se wo ye wo hene se wo ye konfo se wo ye sunsum nipa obi o ye sunsum adwuma bia oni ni dili an wa ye careful anadwo na wo wada no na ye ya sore ye niema tabe na so wada nana nieba enkwaya asemi ema yesusu yesua de ne ehu se na ebe si ahwe ya no yie e wo yen kasem ene obi won mo se o oni mabusua mu to ye me nyame a oni mabusua mu ai o de obeka ne macha na o kasa wo munya no camera mu o be net o kan twi word bi o so be net oni friend ni tanua am be bodua wa akiri o mani hu se dabe se mo hu dia ba kodane to mpe de obehu obedan sa ene fe ni tanua na okoshina na ubusa no de tie ne se wo pese o kire se uni na kure se unim ni din po obe na aboni din enim ni din me mfa foto nya hwe be use days of the week yes joda e benada ukoda yawo da fida memenda kosida din asa din no o se baakum sana be ye no o se baakum on se na obusa se hunhun bia ofia obo ho ban nti se obi bo obi dua se unya kwan nko ne fie eno no ye se obi nya wo hwe na opese wo ha no so obi nya wo hwe dia obi nya wo hwe se ne hu na emahi keke na mpese mse na brabo se no kura ne hu na emahi keke na mpese mse na brabo a je se me fa na danfo obeben me ben no na watima ya ade atia me na menya kwan wo no nti na de bia me kama sem se obi fa wadamfo a ada se obepe wunchuo ma hwe ana se eyakomakan nti obefa adamfo akwa abusa obi timi na mwa na obi afa na adamfo chenchenchen na me fa wadamfo obi koto ade wodwem o ma me fa wadamfo me fa wadamfo na be ya adamfo din ohun wunchuo mu nyina wie ya na otua oka ebi na azuka na nkopeso de kwakubo nsam azuka on se na adamfo pa na kwakubo nsam ewi akire no wokwakubo nsam se okopani nchuo hwese kwakubo nsam abia na won ben ena nye obi a na akọ ne nchen obie ne secret so ayede akire etu ohu ani no nem se wawie ena oba grant interview a okasetia kwakubo nsam so enti sa na wiase etie enti obi fa wadamfo a kwa ebusa wo kohwe botaye nti o de fa adamfo na enema mienu ada se ofiri na kuma mpe wasem ana se opa ho kwan obi kura timi ka se sister di ni kunu ho ofe ni kunu hwe no o me fa na adamfo na ma ye niema be ma ni kunu kun abedo me no waja no tubo hu se wa fa sister na adamfo na sister no ene na ka ne secret na oba ne fie otimba o me bobo wade na woni ni kunu no akwakoye akora wote otimba boa me yire wanya ne number afi no afre no papa o yire ne hu mema sema wo na madam fu mi ne fa adamfo nya ne o hwe na nim do timi ye na wakeka nsem ana be ma no so wagie di wanya be ma nyansani a na wagie di na wa ye etu onu abetimi a hyeda afre na adamfo no se ye ko hotel ha wo de ubohu se be ma hye wono ama obi akotua hotel ka na woni be ma na kwakọ hye ho
na waka che damfo no se o pese edi nkomo bi ntino madamfo bi ye hotel ma yenkotana woni ntimi ni yenkomo adamfo pa obedi dachi ni ho boni bi eni ba kwa duru ho na be ma ho na fe be ma na be susu ni mu na waka che se adan no afre ni kunu ni gina fon so hwe we yire na ya be chi hotel enti blessisi wa text message obeba no ne be ma strage die na be ma no e be je di because of the adamfo kan na be evidence ne woni ni mu ti enti ne titiri ye ma adamfo chenchenchen no mefa kwanya we su no matu awalefo ofo se wo ware se kim wadamfo kura woni ne ye firi matwam unya wase unya ware a wadamfo na ne di agoro no so ye be ma so ye oba watwam na udi agoro na ware ne koyie mawo na se ono ne die nkoyi a kuma se yonko sa mu bi ne da so ho obi anko pe bi na so kuma se yonko ganye mu bi me fe ya futuo mpa ne kuma se yonko ememme nyina eto wo mu ememme nyina eto wo mu wo afa wo ga bia ne nam eboa no wadamfo bema afo so anya ba ne number na afi wo kansem enti obi wo ha wona ne yire jai bema ne nim de waye adamfo bi nti ne jai wo enti ne no se obi se obeye wo a otimi fo wadamfo asa na watima ye wo ne nkola ne de wo mummom na afom omoma fom na afom ne mu ne agina so de tu omuka because me nyɛ so sɛ santini bi aso kamela didi nkola wi atam da na nkora de na wo mo obi akra ni mo wo mo hwan ne ni mo because omo pɛ sɛ wiase nyina hu mo enti omo tena ase sɛ omo ka sɛ tia santini wiase nyina be hu wo mo yɛ no mo be pa kyɛw strategy enti sa strategy wi a wo de nam na yatra hɔ ɛna sɛ wo fom santini na be pa ne kyɛw a ɛnyɛ social media o santini wo no nyɛ social media person o enti de mu yɛ nyina wo mu hunu yɛ nkwasiafo yɛ ne hu enti so be pa kyɛw a omo ankasa magina santihine na buso fomfom mo mra santihine nim na mo magina no mo video na omo ye kai ni nsam ni nyina mo nkyira santihine omo wi ana mo pa kyɛw na santihine gya omo ko oh okay ntana mete da wakana se ya se ne me sorry fa camera si manim na se me di atem me di panyi bi atem na se me se mafe manya nu hu me pese me pa ne kyewa me nsa ntwe camera si manim ga se me pa wo David o se me kone ho book appointment ne ma nko hia santehene ne kwa kire sekretary me so camera di watem manu me ho na afi mu na abebo atem na kire no abebo atem di na di na kire no abi so be ya ene di se opese wo ho to di asa na so ye no se wontimi ko gina so dem nka nkire nyankopon se ma ye bone no aka se sore ko ese bone ka wo bone ya waye ne nyame mfa nkyɛw enti ne wo begina se santehene me pa wa kyɛw a de na waye ase opese santehene kyɛw woni wonim de waye o enti una betima fa wo phone no wayi se me videos na papa de me ye ni baba tra se ehunu se enye ntimi ko to je gupo mfa kyɛ me no hene na se o nya hweme na nakɔ na nim de wo ye eno na obefiri wakoma mu se wo de akyɛ na wiase nyina ehunu se wo de akyɛ o because obi te takorade na se wo ye santehene fana na wo hie wo de be kyɛwa na on fa nkyɛw so enti wo pass mu dua me kasete ya obi na se me fi se nipa na makasete ya no menya nuhu a awo se me kɔ ne na so asotwe bia de memam bia wo se megye and hona wo hu se nipa ro afiri nipem enti nkola we kyɛw pa ya omo pa de na kyɛ so omo nu omo ho edi pa na kyerɛ so omo nu omo ho so what you say enka mo betra social media yi ka mo kura duro na ka mo pa kyɛw wie na ka mo anu no ma wu ni ehu se ma firi wiase because mo ye mambofo o pa kyɛw no se nkura se no na kyɛ se wono no ho onu ho ayewu na na se bɔne be ku bɔne fo ndu di bɔne se na se won pɛ wanim guase beto a se won nkɔso na akɔbu nkotodwe se wo pa kyɛw ho na wo pa na kyɛw santene go hu video no sa ankura no video santene wo hu ye o no wadaje o de ko hwe no nkura duro dia no ede sane enti eda so be ku hu ana so be ba be pa kyɛw ene social media santene wo hu video na wo pa kyɛw ro hu no enti yesu ye be boye dua o de wakasa tia sante a bia ka santefo so mo ye ya o de firi wo hene so o de kwa kyea me so ene ne o de aba ye ne o ye asantefo na nkasa mpo ene obi a odo asante bia ye santeni o asante ne da ho saa no nodness wom trap bia bi wom frafrafo wom anwonafo wom dakatefo wom gunumafo wom kusasefo wom kyese obi a wom bi enti se wo se wo be kasa atia obi a wo de se wo di atem yate se wo so be pa kyɛw yesu ye bodua wa akire enya wo wi a yesu ba be pa kyɛw se yaye bɔne ne yesu yaye yen san ko David die no na ano den David ne ama me ra ho ma enkora ne kakra na asema me were ho so ba ye den ya me were be ho ma nkora
David de no mpaya na wo bo na ne bisa de nyina ye hye won ase hye won ase ma wasen hye ma ye nkai won hye won ase na to mi bi ho wetima hye etimi hye obi abusua ase za to mi wo ho a etimi hye obi abusua ase at the moment a waye bone no unum se saa nyina so we na ewo nananom ho dada tina tetene a obi bone a otimi san abe osan abe abe onu abe se abe duro no dia abre no abe na abre no anase agege no che nipa ne san a na waka nche se ade sei ne nipa su mesidi ayeme enti me pese sa ade we a wode ayeme no na busua ni nyina ase yanhye at the moment a obeye bone no na wa honhom nyina atwom ho afiri wo wadi aduro se de wo bambo se de enti sunsum a opa abusua ni yie no do beka bebetere so beka kire mo se anaso ba be so da se ko na ko pani pesu mesi chew no won fa nchew anye sa ye de betwen ho akọ ko so no akọpa asem e de ama wo enti e basa na bo se nipa na akọ nu abe se wo pese mpanyimfo na ewu a na wanu abe a agege a e ba bebere no so de sen ho acha 2 weeks ye betu atofom bia obi beko ye betu atofom bia bi beko obi wo so akọpa kwadu duro ewo mu 100 kakraka no e wo so mako 100 na wasen eno wakanche ba akotitofo bi obi beko na emom do pese boys ewu no abe no onu achenchen achenchen no e ba foforo nti maburu nkwantu kwa bufia bi ma unya 30 years wo ho nkwala na e ba no te na mere wato no de ahye ena abere wati wona mema awuo emrante ewuo ena nkokorafo mu na mo abayifo mo boni amukodi ye nipa ne pese otim nte otim maburu ndi aya chenchen ne mo pese okum mere wane dia ya aba abere so enti at the moment obayi obi bone a obeka se atia David na wo ye papa kora na ye de bone atua nika ade bi okum homa nipa ba nipa efa ne se wo nipa bonefo ti na ame no na o sese nyankopon odo me pa dia eni ye adwuma ma me enti abosom so a omo wa santemam ene Ghana mem so omo do santehene pa dia omo nya adwuma we ma no enti sunsun mu niema no se wo ante ase a on se na bebere nim se obi wu a obi ye bone na owu a ene hu se ye bosom atua nika ibi wo ho a obehya ase yale ohaw bani na musa one day team na akọ nti saa niema we e wo se eya afutuo ye de fa ye media yi so obi o henya nsapo bia wo ba 24 na nye obi a na akọ na wo de bechew tete no obi a wa sunsun mo ne nam wo hene a wotimi kokon di nkunim eye kingdom tu fi tumi bia ni na chi obetime say adwuma we dabi onjeme se sunsun bia mena sunsun ne nya hoden a sante hina konwa de wotena so kura na wotwe kura ma obewu ye won konwa nketo bi kura ho a konwa no tena so na nya wo de eku enti na ye nya man kura we nko edi nkola we achi a ye nya mo nko ba ye mfa tuo ye mfa sekan onim de obeye ye de spiritual ne nkola we bedi mo hu di wiasete nse nene efi nkura we muso kwa de obeye attempt bia oh ya di kan ye bia to ho ye di Canada ya list bia to ho a ye tua nkurofo bi ka e media no so omo mo sha ase kaseti asante ene kura de hwe omo ahome keka se obutimi kasete se fresh ni bi mana ene ma hyehyɛ on bag mbo mo fa mabonten wo de toto pako na be hye fa be wo so mote ho a ma obi nka wo nene nko so se opese o kasete ya obi a eya o ma me no papa mo do ba wi aso mo na aye wabro enye obi otini ba bi onka wo mimi tuwe na so camera na didi matem se ma o sika ma hwe obi a wagimi firi se mi no obi akora hwe mi wi ase o enti se mi pa obi o ha me pa ya me ma me papa omo na ha me omo na fa man ko school omo na amwa me omo na ma bra bo aye sei enti se medidi obi atema adna me didi ma me papa atem na obi brim pon bi o te ba bi on de wo bobra de hwe ne ma ono mum na me kodi na tam se omra me hwe me
e o Ghana ha na Ghana no kra ye nyina ye dia no kra na da ben na aban bi aka se mu Ghana fo na se ni sika ba enti wa Ghana bia no 5 cedi ya chama Ghana fo ye hu bi da Dabi. ono ne maame ne papa de ne ko school no ba ye minister o ene ne odidi ne school ho obi ne maame ne papa ko de ne ko school ne no ba ye president enti ne say nipa no wo no papa no maame amfo amwo bra bia e de na ka setia president se wa amwo ono kura Ghana ne sika nyina wa no ho ye de Ghana sika nyina hye ne se so on fa hwe kura no on fa hwe na sante hene ho na ama ne sika so on fa hwe Ghana ana on fa hwe asante obi ama ne sika ye was 16 regions ena o Ghana ha o how bia si ba bia si aban hwe muwa asante region ko a BBC a ye se sante hene aban ne obi aban ne hobiem because of ye daya mind dada enti ye ro se tunada woroma enti ho no hwe no nte because asante region ni ye we bibia dada ye we bibia betima hwe ye o si ye ka se region bia ne ma ewom ye mfa hwe ye ho ye mo a takorade enkran ene north ne ho nkro ne bandi ade no mbetumi da hwe mo ho wo de fa kwa adwendwem si ye ka se region bia ne ma efiri mu ba no ye mfa region bia mfa mo region ne ho ban a ede ne besi wo Ghana ha takorade dey say so ni nti fish na ne e be yi fish ene lake your fish wo mo lake your fish wo mpa ese kura no so wo hwe ka fish dia ene nim die bebre aba fish mo bebre kura asante be nyanya o dan ye tikura to me ye free o to me ye pon so ti ase ye nhwe asante niema a ye wo ha entini ye wo niema bi wo a ukoka ho ntokwa a mpanyifo nim nokure pa bo mo nka unim se takrade port e asante fo dia takrade port e asante fo dia na asante akon age port no afiri wo mu ntam sagranti wo nim no maje na sagranti wo no e ho na hya ase no Shase fi takrade na abrofo no e pese o mo je ho e na asante akon age dada enti asante so mo fa ho mo because ho no mo the slave ne dey efa ukọ Sariga market a e ho no na mo koto slaves e do mo koto to nipa e do mo ba Sariga abrofo no be fa kọ ekoye obi so wo penipa de aye ne sacrifice no be fa na okukun asantefo nko akotonko ato a omba rom do be ye me enche ne atwa bia ma no be ye adwuma amdo ye adwuma na ne asama obi ye no achi asase we asase we wo dia ye so adwuma wo ye ne ba osa ne wachi mama ofa ene de ye me enche ba ye me enche ba ye so mo sa ye na bunu ye chem ni ama ofa e de odo be na asante nkyere odo be pa na mpesa asante nkyere a nem kwala nketenkete mu nsua de mo kura mo se makọ school mpo e na mo ye we akola bi opeso o ye research sua de bia on kase ntia panyini da because onim de tie enne wi ni tramo ni scam adwuma abanti akola bi anya fon a na wafa na obekase atie obi because of trend on be so trend san kola we mi no be trend pa why on be trend e bi ma wi ase da so mo pe trend e se abrochire fo nyina hum se e we nkola boni we ne katati asande hene no abrabrofu mpo a musu sua omo no omo frɛ sante hene ken nanu ya abrofu idi niema ba sɛ gold akodi abrofu omo de ba yi ade no mafa bi ankota krade anko mata krade hene onka sa sante for na modi ade no because of that time na baby antokwa hia se ne ho ya sante dia na sante akon agita krade port ɛho no mu di omu dwa na that time no opade age so de okun ade a opun ni bi ente so okun na wa fight agi eno na ma asante man ni bi dida da bono no ntokwa na mo ko ene bi wo so ntokwa ni mu no bi wa no atu akwatena ayi ba bi no akwakyekere ho ni wonya dom no no so wafa enti sata mu ni ahode untimi nya asase so enu ti na me pese ka ne yemiem na ka kon na nsa amra so na wo kokon senka we ya enkura didi atemu na ka ya biem na ke ne takrade fo do be support no metu emi kasa tia panyina ya yi mi ma ne ya mmiri mu me ni ahode aka me kan dokwa first na yesusu an okwa bonte ne ye bo wa me kan tine fasu ma fie o ye be sa akose kokokon ntina ma ye ho ye den enne ne bi ba abetre he kan to mu ba atena se ye ba bo mo asa akọ fasu ma fie ntunu mi se ye bo wa na se wontimi ko apepe wani fasu bi ma fie uduru fie ro ha se wo sere se be hu se bibia ha wo na de sun wura fi ne buta se dia se o yabo o bu akra
ne bia nkra no amaso twe o de mo won ho a ye ti ete ye hu ebi so ma ye nkokoa mu so ya bo won kakra ya twe won aso ye hu so obi a twe won so ena nse munye ne kama mu ne hu ansa na ye twa so hwe saa asem ya nkra we akofa beto woro ebe ya asem kase pa ebe ya asem kase na asem kase na ebe ye no spiritual na be ye more as in physical okure pa na meka spiritual be ye more because obi okure sunsun bia otia santimamu bia be dilete ankola we don't na say say se mu di atem mu di mpanyimfo atem adi oman ni nyina atem so asantefo nyina mu di oman atem kan nyina bom di obi atem se de ope so nti wo bi wa no ka asem sei a kire panyini wo beduru ba bi panyini aduru no na beduru kwa na bra wa bere na wo fie kura okuro mo mpanyimfo ni ho ukuro mo mpanyimfo ni ho panyimfo ade na wo ni oman atem ha etu betu aso camera didi takura de hina man hina tem atena kuro ni mu ana debi ha nana ye fancy ha say ene minim say oye baburu na wo hweme a bebeba na na kan ni nkyere mu a wa kyere ye mu afa hunhun mu famu say ofum opanyin bi ananye panyin kura ofum obi na oka say opese o solitia wa because kwan abeda ohun nti obetimi asori tia wa ha adwen kwara no wadaroma oni obi dile an wahwe yie wo ho an wahwe ohun yie papa titi oni en social media iso wadu wodi kama ni nyesi wanim na utwa na ebeto so say kim enya de so betimi apepa afiri so eda so afebo te betimi akon atia wa koti se wa befiri asase so anase obi wo ho no wo behu obebu nani agu so obi so behu omfa nchew oma wo hu so ma amfa nchew oni nim de oye na kire ekina bi na afi wo me aberewa bi ana ona na aberewa bi na akobon so bon so na ye wa no azem e na akofa ma ne kese abeto so nti na ye mu ye mpanyimfo na ye mpanyimfo bi wa no a wontimi nhira yen eno na ye nsre emfiri ye mpanyimfo ye fa wo si wa ha mini aba memfa de bi mfam entwe Ghana fo adwensi so na nasima on se o se tunko ane o hina wa ba nkrofo bi aka setia no wate se papa na bi na aka ho asem da yente se wakasa da nso hie mfa nipa nso hie mfa nipa o mapanyin kufo ka bi nso nwuni na fa nipa ye ro setu ogun nsan enti wo wakasa tie ni pie ni wa no ba be so da bo nim kwa fa so kasa kire ne nkonwa yen hwe ye nua ba bia wakasa tie asante hene one kumta cham afie poku asem afie poku ya oba manhia so papa che no di asem na manhia mpanyifo ka kire no omso mfa ne musu nko so ti ase fa musu ko efiro sister no tini din biem me hu ne me popra na na wo ye no ene hu biem asante anaso wo hene bia wo kasa tia no ogun nsa no de amane nkonwa no de amana bosom so muni ni no de agena konfo no ti ne ba bi din ko so gida na bosom ne na konfo timi ye ti sante hene opa kasa tia ne se die on ka hwe ne mo mpanyimfo se anadwoboa ne tewrewre bo akasa anadwoboa wona tewrewre bo akasa ntia the moment obegun nsa se abosom ne nkoye no bo se abosom bia ba no be ka ne konfo hey me ko mi wura asoma me ha me kodi hu dwuma ba we si mi wura asoma me ha na se abosom me ensa kura be hia mo nkola we mienu hu a asemato die ne be ye ene wiase soso no obi ani wa wado afu a ofitin ya wobudu atum da je so wado afu na se nyinua na se nyina wie se na wie obunua na guso nti abusua na nkola we firi mu no mundue papa yemfanya futo ma yen ho na yentu yen ho fo na yenhwe ya no kasa ye ene yenim se social media no ani social media no oka de nya na se odi panya tema na wo trend e de sa word trending no edi ye ho awu pa e ma ye yira nti mabu no yenhwe ye yenhwe ya no kasa ye pa na yemfa no mi bia eni ye chi o ye braba ye boyim yemfa wonsi ha midini oba ye suama ye bo a ha ye Nyansa Port TV yada se wo hye be ye den kura preko enyum sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
panyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie frimantam bahin sɛ pin ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase be fita na no makɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mogyabumo nim hu bi duanani wie kraman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bio tontonte yɛ no nsa ne yɛ fa nyansapɔ aboa ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada roma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese otimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame